yenso ye nipa mudi atam e wo social media bule yes mutimi ba ye die mu o oba na wo UTV no se ye bule mu ye diu ni Agya Kwabena atem ye bule mu mudi mu nipa o sa oba no wa jimi pa wo Kachira unua se apeke Mamentonyo. Mofa osebo manakwabo. Aye. Mofa osebo manakwabo. Aye. Anyuma meeting. Akosua Sarpong UTV. No nyum na metu no. Yesi edi osebo amanakwaba. Waba beji adwa. Na watwi mu ya buki no. Officially. Sinye chane ya science ye buki Akosua Sarpong UTV. Yedi ni twa weekend tie yedi osebo amanakwaba na wonkwa so ye ba yintire hyedene efa so Akosua UTV ebe kan ye efo mo di Agya Kwabena UTV o mu di na tem no onsa Akosua Kwabena onsa Akosua Kwabena of UTV ono so be fire ye ebe ke bi kire Ghana for na fe de TikTokers for no e de abufuo no abesua ni so we ndokwa no asase aha Penyah block media meswa so ni die mu obe like video no ada ma subscribe button so be click bell notification icon no latest update na be chere wa adwen dia mama e wo comment section mesra so baso no achi video mo first enya bi ahwe last week no ye buki Agya Kwabena UTV ma media so wa hu de kosi ye enko awie ye papa na za manfo bi start sere patches omure mu sere ye mfa Agya Kwabena bo ne enche no ye hu ni mobo busiafo menuamo anjuwa ba bani ayi mijina ha a chop into the mijina Agya Kwabena into the mijina ha ayi mesremo adawroma MPP communicated ne omo amu kasa ne ayi mesremo ebi betima ye mepa ebi betima ye minua ebi betima ye me wofafo minua mo wa blochire milinash sister Linda ayi Papa Gabriel munyina mebobodina ade abechi asa entwa abapa mijina ha mesremo Agya Kwabena into the mijina ha adawroma we di adawroma da blaka Agya Kwabena pamochew mesremo momfa ne bon chew wan kasaye antwaye kra enso momfa nche no mame mesremo momfa nche Agya Kwabena mame Agya Kwabena mesremo papa ohene fa we tu ho fo ate fa tu ho fo papa no kwasem ni edu ba bi a momma no kore enya adwuma wate emnante no yedi watamu atende yedu bi pa hema honte enti na me be ka bi Agya antwa ba papa so be ka bi na Agya ya hwemani ma enye fei na ye de ache me na Agya yetie masem wa mesrɛw adwoble mesrɛm ni ayi Agya Kwabena ye se mo se mu di akira mo be ya na abrafe mo be be 4 years mo mfa nche no mesrɛm UTV for pamochew UTV for pamochew mo mfa nche no wate Agya Kwabena me onye libusuani onye madam fu me ni ba bia wa enso mesrɛ me pa achew mo mfa nche Agya Kwabena wate entwa ba pa me obi ani se me ya MPP ni mo mfa nche no mesrɛm wate sister Emily afia so a munya mo mfa nche no ma me wate mesrɛm adawroma Agya Kwabena mesrɛm we ya make next time ano hwanu yi pa no wansa kwa cancer fufuro ene entwa ba pa me megina mu ma ho nti mesrɛm we die adawroma matie bia masri bia tendidie ne die ano hyepa odi ahenkan ohene ade uhuru unua na kasa kire unua kasa kire de nhuru no Agya Kwabena pamoche wate mesrɛm adablaka mfa nche no me da masese mo de ache na mame wate ai na me nka ye nyina ayo so ohwe Agya Kwabena UTV Agya Kwabena ohwe nanim pa ni video bi o enopa UTV fo post ya utimi se papa no wasupa yi wasu yi na emebru no modi ne ho dwuma ankasa na sese ano emebru na aba no youth na amaba Ghana de omu feri hwe o omu hwe enti no sa wo be kan o masem a na wa hwe yi na wa very careful because the way o ma ye Agya Kwabena no ano den
and then me share UTV for ankasa so mo nso no mo predodo nipa yi Ghana fo atomo no nkwala ya atomo no agunu so ahoro ne sei Musa abe posting the video, Musa posting the video. I said, was soon a chebi, was soon a man and in a cobia. What you say? Where dear Juan Casa was shut them with dear Reho. And I said, I make my imagination. I'm a share. As a UTV for one Casa crowd more grown. More I am work on a crown, more grown because why is some bet me up post the video? Nina, which is a West Simon and Nina, and a massa man close shots. Adai mo grow mu nipa no ho ana emom youth no de osram we de SCBA ye nyina na yen support de o ye no nanso no asesese ade ohia justice like mo fa ne bone nche no esram pa youth no mo nya na kakra na asa papa no ne ho kra ye mobo ohwe se de ne current video mo de abeto na wa susa intino may assure say we're seeing a lesson in the Mumfan channel. Now next time no say abai biba. Na say we in Centroni. Na say when Timi Ankasa aban fufuro bi nso ba na wakwan watum. I think say sa na youth ne kano. And no masem no dey omo dibem. Enti no sa na me say we say kon because e sa na mo twa to ho. Ano ya no dey mama enkwala na te ase say wo ye obi a enko ba bia ye do kokot kwa ibeja nti no saa na omo beye mo e wo Ghana ho nti wo be kan wanka ne ye dia on be ye especially that TikTok ya ye wosi o ma no ya papa nti se usuro ano ya na se wo be kwa kwhye dem osu dia e ma ha e metoto bibia ya mpe bia ma omo na omo be du hu few omo be horo wa ma wangu se omo horo Agya Kwabena kafra next time no na wakasa yie Sabai biba kasa ansana de foforo bi nso ba watimi akasa emebru no yesre mo mfa nche no why What say ye hunu mabo ema no kura no team A abewi o madwuma team B abewi o madwuma but team C for this still omo asem ka Agya Kwabena me hu ye tikesi nyansa ba to de wuti no nyansa ba ko se bi nim eso kwa ene tu asu kodo nyansa ba ko se bi nim wutire no eye tikesi nyansa nim we no jimi nyansa nko a me hu ye obi ani ti so no ko kita nyansa ne me fe se sa tikesi afo nkwa no nyansa ba to de wuti no esi so kwa nyansa ba ko se bi nim jimi nyansa nko a sa se udra we wini school nyansa na ni fie nyansa ni nyina abọ se na do so ba akoko Agya Kwabena come closer Agya wo kwasi ampani Agya wa bua abra na Kevin Taylor eti social media edi na nado danko ekufu ado atem abra sa kwasi ampani na friend Sammy Gyamfi wo ka se kum na nado maye no na wo hefa wo de wo kwasi ya because Sammy Gyamfi ataduane ama obusumi nti wo be ka kire ye de ye nye wo social media wo ni chance rinka wakoma wa bisa wa bodam em sa mo mabodam he wo boss kwasi ampani na o ma bulldog sa kraman no o man no platform etina so best ebe threat a whole certain president like Nanado Danko Ekufuado wo kwasia utiri ho satema moto we atutu wan for ujimi en free so social media no so anko Agya Kwabena ye be mo social media no so aye uncomfortable ama enya Ghana na kwasia bi atimitina TV so anka wo so bi e wo so TV so nya ebemi Agya Kwabena paare nya me no greening te so de wo ani kan we ye aboa wo mu de for some plus sign is full account in the town ban watch order no crank one account high can okra wa for some plus sign is full account you atem dia Agya Kwabena say oba walande our number 1 TV star walande no cra yaboa na Agya Kwabena can say bo me hwe no me Agya Kwabena mra na I am sere me Agya Kwabena Agya Kwabena me hwe no woni entina kwapem so ba ko no ebebo as usual the one and only TV star Agya Kwabena Malandi says sometime minimum sa wo so be a wo bia no Agya Kwabena na me no kreni star dey why star why na dey omudi ye we so why yes star kranka won yes star biem no wo dey TikTok is for the year we say why yes star ka won yes star biem no wo also when you just say ya picture wo level foforo also UTV na wo no kra na manfo nim wo kese
Most of them TikTokers. Also TikTokers for so more or more rock a crab. Also when you are J. Also level cost is what than a star precope. Now wait, Kobo. A dow be yet obey us our rough and be more gun having obate. We can crab you. Crabby na TikTokers on the travel. I'm the more to forward. Munya Quenya Cotina TV stations. I'm out of the moon yansa chain. We are sending Penyah. Share. Munimum wouldn't him dear yansa sabi a doom being tin among the two. I doom you. And I'm on the two. Timothy Wanamokasa Munya but train a munim yansa and chain native, you know. Star mum dear why a star? Maybe a next time a petition obey. Next time, on your star by a petition. On your petition by a lacquer. They are more to football. Way, you're the chair cry on a wave. We freestyle here, man. But MPP youth no more TikTok no. Man, why didn't power? Agya Kwabena pa na more crows. Hey, boys, now you do too much. Buy a stremo, what can be a your wife? More fancy here, because man, no over. But Ghana you to money. Hey, you must demand at them no. Hey, Shaggy. Everyone. O must demand at them too. Agya Kwabena UTV. You must demand at them no. Now was open. That's your baby. Huh? That's your baby. What do I on? Almost like Mr. Parachute. But Ghana you told me that you. Agya Kwabena ya di amu watufo bo MP before ya kire wo say ya ko school intini empem kwase asemba kakra na wo ye no wo hu smoothness level wo si wo ye nipa de e ka bia wote se bi MP before de ye mo a ohun wo kura wo di ametepe a waba abefa Agya Kwabena e de ato ho so wo si wo ye nipa na sebi wabefa din pa de ato ho so abedani nipa wo bedani nipa wi afese wo show emu asem na ewo mu no e de kire MP before e ma so na ba ku bi wo ya akurama ne kura de wo ya akurama wadamfo se betena me nchen fa ko school kakra wo wi ni kunu anka wo di ni kunu wo ya akurama wo beka credibility asem credibility issue with Dr. Bahamud Bawumia ya akurama nka kura de nsesa wo kasa na ma hunsa ba ku bi so aso na nim tum ne ponko se de o kwa ko pia shumika for boss ono na fu ayese ayi yezi event kuma sapon kuma se wuni mu de Kevin Taylor ya abusa ya abrefo men for wasem ma MPP for so what kuma what is here The great man me pesa me catch Agya Kwabena UTV say fine ya hu so ya radio presenter ye so wo ba UTV radio station wa TV station wa the Ghana for pesa Agya Kwabena anya ne say newspaper and yes wo making kind today because when nyansanfo na ayo tro wo mu nyansan wo beken ba ma Agya Kwabena anya ne hu nyansanfo so wo betu yafo no nim nyansan Agya Kwabena wuti so a eno ntre se wo ye nyansafo enti wo de wo ba yesi newspaper nsem wo mu na mo making kind today na ye ni ayanko school ni ye nti de wo man na eko ba ye nkase betu yafo because ye ka futuo pa de Agya Kwabena unim nyansa si ye ka futuo pa se obi betena TV so atu nipa fo ama nipa afamu aba anya wo Agya Kwabena mesiti kase enkyire nyansa wo biti kakraka ajimi nko a enjime de Agya Kwabena me ka tro the great man me so wo bet TV station ho a ne ye twa wo to TV ne so a kenkan newspapers ni ye ntie nsam ya ekoso bentu obi afo ni ye kan nyansafo Ghana ha won kan ha ukuro ma ankasa kuro afuru wa kuro ahose wo no ye pe nyansafo teta Agya Kwabena won kan na ada ye nimu jimifo te se wa Agya Kwabena mesi Agya Kwabena wa nya nkwa asem na Ghana fo be tu atam sa
we wo be wo ma ne ma na bese no me bom pese wo ma wa wo mu nyina nyansa nkoso wo mu maame na wo de nyansa pa de wo ni bi Jimmy na timsi asem kanimo no ene na Akosua Kwabena Akosua Sarpong of UTV ono so na no betum no be oh ma mu di atawe so ye nipa o ye nipa timunya se mu di atam ye nipa omuni akokoduro eja omuni akokoduro omuntimi fo omumfo nyini ntowo omunyina ni akokoduro a omuntimi fo omumfo nyini ntowo anya wonko aye nyina enti sa wo kasa wo se ohunu sa asem na wo ka no me ka asem ohia me ka asem edi mpuntuo beba na wo so di oman nani manase mo ye oman ni ye a edi enti ne kwam ho asem a mo beba na mo besan ba be abeka se ye di mo atem anase ye mu bibi eye politics enti eye amusu mo hu ye so ye nipa mudi atam e wo social media bule yesan mutimi ba ye die mu na mo transem chese mo de yenka obi asem aban wo so a aban yenka nasem ware ye nipa mutimi be to ya ho sa di atam sa media adwumenti mutimi be to ya ho sa yanso ye nipa me ka kire mo pen e ma small kan ye me ka Akosua Kwabena o wo ve mo de because dia fa wo nua ni su dia fa mani suoti me fa mambra bontu chacha o dia fa wo nua ni su be mampo no na wo hu so na wo ba besia o ka we ya pe ana media ne so amanfo start say omo ba na omo start say omo ma no warning open September slot na open so omo book you September slot oh Sha Agya Kwabena the ewura with the no fatu wonfo at send your to wa wo ka say sister Mamenka sam binchro yenko ni bebro ya peke 1 point no mu gina so kwaku menu omu kone na nko a onu ejira wa oso hwe me abena ye left Agya Kwabena na se di osi to a wo ka say die Akosua Sarpong obe se eyi Agya Kwabena flow ni edo ba ho Akosua Sarpong obe se eyi Agya Kwabena flow ho ni edo ba ho UTV ahụ aye femponi na wo dia ahụ so wan kan wanu antumo na wo ye ho gogwa ahụ ane video bi ameba be ya ama hono anhwe a nyame adoma ochina wontimi nko adwuma kan wanu tum wo kan wanu tum ewo ho enya na muti UTV sata ma ye beto aba no enya na muti UTV say yewra Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia oni credibility bia no enyam na mokae Agya Kwabena ye di tru se kwa adobi ogina na no okeka mo asem why no wo UTV nyansani be na wo UTV a wotimi ka kire se agya de wo ye ni jai anta su kokko no ebi wo bia nu mo Akosua Sarpong ente su kokko ebi wo bia nu na just mono konso no manya hu a mote ana mokasa eko ba TikTok wo ya yanso e kasa eko yi de ene Akosua Sarpong so wun peni ye na on pen totom me ka sa Akosua Kwabena de wo ye no hwe ya week we be buki no wo hwe ya o ye be buki for this week me kan ko se si ane de TikTokers for no omo the signature si so we pa yase bonjonga hawe no so o master ti dem Akosua Kwabena of UTV oba na wo UTV no se ye blame ye diu ni Agya Kwabena atem ye blame mo de mo nyinipa wo sa oba no wajimi pa wo sa oba no jese nanado dankwa Akufo ado ene ba umia de no mo ye nkuaba beboa
ohwene kakraka sɛ okreton na ɛbɔ w'anim no wate ɔbaa na wo UTV na wayɛ sɛ boɔ no so wayɛ yere sɛ dadeɛ no ohwene kakraka sɛ okreton no a ɛbɔ w'anim no anaasɛ ohwene kakraka sɛ epim sɛ onim epim yɛ ka pim adeɛ bɔ wase no aboɔ dwan ate wayɛ yere sɛ ayi ɛboɔ sɛ woyɛ money boss so sɛ ɔyɛ de yɛ wo ho ne wo ntutu aboɔ dwan asia wo da na wo bua takum ɛkyerɛ wo mpena aware kora de wunya bi mpo wo mpena asia ba wo titi UTV no na mokeka nkwa siasɛm Agya Kwabena ka saa asɛm no na wo he ofui ba ofui utrum kan sɛ ayi kan sɛ ahwɛ wa bi ni odwan mɛ wo ba no me say ohwene kakraka sɛ epim na bɔ wase no yɛ ka pim a wote aseɛ aboa na wo kreton no ojimifo ate sɛ ane mu di atam yɛ de enye nipa mo sɔla na mu bule yɛ UTV fon kwa siasɛm na mo ka no kwa siafo no mo UTV fon no mo sɔle a ajimisɛm no o ma me twɛ ma ko UTV fon no asia wo ba no wo ka sɛ ye bule mu wo kan wate aboɔ dwan wo de next time make ka san kwa siasɛm ni biom ofu nti ba sɛ ane ye bule mu wo kan sɛ ahwɛ wo bi ni sɛ ane ye bule mu ye di ba umia ne kanere Japan atam UTV fo na mto wo ti aseɛ Ghana hanko ana sɛ wo ya anwurani wo ya hwanyo enye wo nyina anwurafo no sɛbe ane other tribes na o ma dwene nya adwuma no obetra santeman ma wonka sɛ wo ta santeman low key onya ba bi gina ya na wa me hu sɛ ampa wo ti aseɛ onya ba bi gina ya na wa me hu sɛ ta santeman ebi na kokoma enu ye no so omo ba so other tribes ne ba santeman mu a enye omo nyina ebi wonim nyansa omo ba no betra santeman mu a wota santeman ba to ni kapelenti no no ye din no low key no wota santeman onya bibia no me hu so wota santeman pa siafo o sa oba no be ka se ye blue edura no pa fa se wura wase ne hwi ahwe so o ye oba shasiri no akoma be so wo hwene kakraka se epim na bo anim no de bo ma ase no secretor no o do mu sa fafa honom no a ye o mu de no ano ya friend pim to nu a o hwene kakraka se wo pim mo nhyɛ ma nko to UTV fo no moa no wo de next time wo sa ge ya wo UTV emfa ho magi Agya Kwabena asɛm na wo kura de si yeso mu si yedu atam a wa hwɛ wo kurukura awra ba ho because atam didi a ye di bedi wo no ene wo be fa pepepepepepepepe me UTV wo nyina wo nana mpo asɛm me hwɛ sɛ de wo ho nyɛ fa na wo nya adwuma wo yɛ na emfa wo ho magi asɛm we mu na enkokura ehuri tana adre abawa ye din the great man me powasem and me ka asɛm we bi ne ye start se ye to wo ho a wo ma ene okunu wura ba ho because said ye be ka wo asɛm no wo mo hwɛ w'anim ne said ye ka asɛm na ye pepepe nti wo mo wura ba ho enti mfa ho magi Agya Kwabena asɛm Agya Kwabena ye wo ha wo yo papa wo yo ofa adwumam na ne kosie enti wo jimi ne yedidi na atama mfa ho ma jansemfo no what asem pe ni pa da pe da wa se what I say hit we nyina fa Agya Kwabena UTV ho Akosua Kwabena ntene ho ase oba besia odona beso ahwe na me de mesrem pai ne ma wo na mesrem pai ma se otwedi ampo na won hya wodene ai won hya wodene pa because ekon na di wori mu na wotwe mu no enya kon ketu o enya kon ketu o enya kon ketu David enya kon ketu ayekon a unya gukoduro wari ase nyame ma onyi nkyire on hya wodene on hya wodene akonya se nyina nyame hya wodene no nkwa no mpa ye no nkwa no malesere
mesere mu Akosua Kwabena what I say Akosua Sarpong of UTV no nkwa ne mpa ya mesere ma se nya me nhye ne de ne ko na wotwe mu ne de se de Yesu ko bɔ mpa abra na oba bewu na onkonkron be hye ne de no saa na me bobi mu Akosua Kwabena eze onkonkron hye ne de ko week mu no ku eda na nim no enye ko ketua etinya me na enhye ne de ye do se bo emu akwaba ayo pia onkwaso onkwa na woko na wochi obi aka what I say chira nyoma me e wo comment section aha Penyah Block Media akra